day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you. They say that home is where the heart is. Even if they live in a small house, what's important is that the people living here
love, and care for one another. This is what 33-year-old and single mother Diane of Santa Catarina, Brazil, strives to make her 3 children feel. Although it's difficult, she works hard to provide for them, even if it comes from the aid that others hand to her. It is difficult for me to work. I rely on the aid of each person who helps me. The money goes to things such as food, or there are times when we need to buy medicines. Adding to Diane's concerns, Na dia baako a ɛyɛ Diane dadwene no ɛyɛ awo ne nsuo a da ɛtɔ. Ɛyɛ ne arɔbɔ bi sɛ nsuo tɔ na akɔyɛ dan mu. Na ɛni a ne kakra yɛwɔ nyinaa ɛne nnua no nyinaa porɔ. Na ɛyɛ na mesuro sɛ ahwɛ a na yɛ dan na aporɔ no adwere agu yɛn so. Na owura dan no mu ayɛ na ɛyihu ɛbɛtumi adwere agu abere biara aporɔ. Na abere biara ɛbɛtumi abubu. Mapagmahal at masikap na ina, gaya ni Diane. Na ɛnanom a wɔbɔ wɔn ho mmɔde sɛ Diane wɔ Members Church of God International anaasɛ free MCGI. Wɔn yɛ adwumaden sɛ wɔbɛtumi aboa. Na yɛn agya dɔ ɛwɔ hɔ ma yɛn da yɛda mo ase. Wɔ dwumadi Yesu no nkwa a wɔde ama yɛn. Yɛda mo ase. Yɛn ne m'ani gye da wɔ m'abrabɔ mu. Mmerɛ ɛmfiri saa da yi da. Deɛ mɛka ne sɛ Awurade meda wo ase sɛ manya w'adom wɔ m'abrabɔ mu. Na akyɛdeɛ ketewa bi yɛn yɛ mmoa afiri Diane ne n'abusua. Na deɛ boro Yesu wɔ yɛ akoma mu anigyeɛ a yɛn nsa bɛtumi aka na ahobrɛaseɛ kwan so na ayɛ wɔ Nyankopɔn a wɔfrɛ yɛn no apɛdeɛ. Aseda nka wɔ Nyankopɔn sɛ yɛn nso yɛtumi aboa kwan ketewa bi so. Aseda nka wɔ Nyankopɔn na wɔm sɛ ɛnneɛma mu adene nanso wɔ Nyankopɔn mu wɔ ne na hɔ mmɔborɔ mu yɛtumi abɔ kwan. Na yɛnyɛ atenkapa wɔ yɛn mu ɛfiri sɛ yɛhunu sɛ nea wɔsrɛ yɛn ani agye. Na yɛn nso yɛtumi ade yɛn ho ahyɛ adesua no mu bi. Na ɛyɛ atenkapa sɛ yɛde yɛn ho bɛhyɛ dwumadi a ɛte sɛ yi mu. Na wɔn dadwene mu no wɔbɛtumi de wɔn ho ahyɛ adesua a wɔfa mu. Ɛno nti yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛn nso yɛtumi de yɛn ho ahyɛ dwumadi a ɛte sɛ yi mu. Ɛyɛ sɛ bɛtumi abɔ yɛn nuanom ahiafo. Na yɛnam saa kwan yi so yɛtumi ayɛ n'apɛdeɛ ne yɛapae wɔ Nyankopɔn a wɔfrɛ yɛn animuonyam aka. Na yɛn ne Nyankopɔn ne mamfoɔ. Mama yɛnkae wɔn a wɔhunu ahiafoɔ mmɔbɔ no. Apae deɛ wɔfrɛ wɔn animuonyam ka. Animuonyam nka wɔ Nyankopɔn.
Muli po mga kapatid at sa ating pong mga panauhin, bago tayo dumako sa ating pag-aaral, tayo po hihingi sa Diyos ng kanyang mahalagang tulong sa ating. Na ano naman saan niya ba siya adesua na asya yang kopong asam. Bɛbɔ mpaeɛ kakra ne yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adom na yɛada no ase sɛ wama yɛn akwanya pa ɛte sɛ mama yɛn mo mpaeɛ. Yɛn Agya a wɔ soro, ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu, Agya yɛda wo ase sɛ ɛnnɛ nso wama yɛn akwanya pa a ɛte sɛ ɛmo na yɛbɛtoa so wɔasua wɔ nsɛm kronkron. Da biara da a wɔde ma yɛn no, ɛde ahomɔborɔ foforɔ ɛbrɛ yɛn mu biara. Yɛn Awurade yɛda wo ase sɛ daa ne da nyinaa wɔwɔ yɛn afa. Wodi yɛn mu kan kɔ wɔ nokorɛ mu. Agya, bɔne a yɛyɛ tia wo nyinaa yɛsrɛ wo sɛ fa kyɛ yɛn. Agya, yɛsrɛ wo boa yɛn na di yɛn mu kan ne yɛnante wo tenenee mu. Daa ne da nyinaa fa wo nsɛm sie yɛn akoma mu. Yɛsrɛ wo sɛ kae wɔn a wɔtie wo nkyerɛkyerɛ ɛberɛ a yɛsua wo mmara nsɛm kronkron. Agya, yɛn kwan a aka a yɛde sua wo nsɛm no, ma nnipa nsua adwene sakyera na wɔnsane mmra wo nkyɛn, na yɛn nyinaa yɛatumi abom ayɛ w'apɛdeɛ kronkron. Mmerɛ a yɛsɛe no na yɛabrabɔ mu yɛ nneɛma a ɛntene nyinaa na yɛyɛ ade bɔne no, Agya, yɛn mpaebɔ ne sɛ boa yɛn na fa kyɛ yɛn. Wɔn a wɔn akwanya ahwere wɔn, wɔn a wɔpɛ sɛ wɔbɔ ɔbra foforɔ na wɔsom wo nyinaa, Agya, ka wɔn ho kɔpem sɛ wɔbɛwie wo mmara nsɛm tie. Yɛsrɛ wo sɛ ma honhom kronkron ɛni yɛn mu kan ɛwɔ yɛn adesua yi mu. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
pagbabago de ya Twerɛ no Twerɛ Kronkron mu no nsakyerɛeɛ baa nnipa abrabɔ mu ɛwɔ asubɔ mu ɛhɔ na Onyankopɔn de yɛn bɔne bɛkyɛ yɛn ɛna afei wɔbɛdane nnipa foforɔ nsakyerɛeɛ foforɔ bɛba wɔ nipadua mu ɔma yɛnka ne bio titɔ nwoma atimi yɛnsa nkyɛ mu num ɛmfitine ne mu nnwom a yɛayɛ mu na mmom ɔno ara ne mmɔborɔhunu nti na ɛma no fa wɔ foforɔ adwareɛ ne honhom kronkron foforɔ yɛ so gyee yɛn nkwa na wɔnam honhom kronkron foforɔ yɛ so na ɛgyee yɛn nkwa na adwareɛ no gyina hɔ ma asubɔ asomafoɔ no nnwoma atie de ne mmienu nkyɛ mu 16 na afei adan na wɔrekyinkyim wɔ ho sɔre ma wɔmmɔ wo asu ɛhoro wɔ bɔne na bɔ Awurade din na asubɔ ɛyɛ bɔne a yɛbɛhohoro ato agu sɛdeɛ deɛ kenkaeɛ no ɛɛsie no asubɔ mu bɛma wɔayɛ foforɔ ɛyɛwo foforɔ yɛ adwareɛ ne honhom kronkron foforɔ yɛ yɛn ɛbɛsi wɔ asubɔ mu abere a yɛhohoro yɛn bɔne ato aguo no yɛn kyerɛ sɛ yɛawo foforɔ na yɛn bɛsi wɔ asubɔ mu na yɛn nipadua yi sakyerɛeɛ bɛnam honhom kronkron no so na aba nanso ano na yɛn nokorɛ asubɔ yɛn ɛnyɛ asubɔ a yɛbɔ no wɔ nsɔre a wɔn nkyerɛkyerɛ yɛ atoro nkyerɛkyerɛ mu katolikfoɔ asubɔ tumi ne mu ɔbɛrɛ sɛ obi a yɛbɔɔ n'asu sɛ abɔdoma oni tumi biara onim hwee na sɛ yɛbɔ mmɔtɔfoɔ asu asubɔ kyerɛ sɛ nsakyerɛeɛ sɛ yɛbɔ obi asu a na sɛ nipa ne nsa nka nokorɛ asubɔ no a nsakyerɛeɛ biara ma wabrabɔ mu ɛno nti nokorɛ asubɔ ɛyɛ asubɔ a wohia no yɛ deɛ Kristo ɛkyerɛkyerɛeɛ ɛnɛ dɛ yɛba bɛhwehwɛ mu na yɛhunu beaeɛ a asubɔ no ɛbɛkɔ so ɛhemfa na wɔsi yɛbɔ yɛ n'asuo beaeɛ bɛn na wɔsi yɛbɔ yɛ n'asuo tumi bɛn mu na wɔsi yɛbɔ yɛ n'asuhyɛ ɛhemfa beaeɛ bɛn anuanom ma yɛntie ɛba bɛkenka twerɛ nsɛm bi afiri Twerɛ Kronkron mu akyerɛ mo Exodus nwoma 17 ɛnkyɛ mu 23 adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn ahyɛ no nyinaa ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no na n'abufuo ansɔre antia wɔ hene ne ne ɛma ahenni no anuanom twerɛ nsɛm no sɛ adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no ahyɛ no ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa Nyankopɔn fie na wɔsi yɛyɛ no yɛwɔ faako yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔ no mu a ɛdi Nyankopɔn no mmara nsɛm so wɔ hɔ yɛwɔ beaeɛ kopɔtee bi a Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ no ɛyɛ adwuma Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ no wɔ baabi a teɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm anaa Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ no ɛnda baabi biara kɛkɛ ɛnyɛ adwuma baabi biara kɛkɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wotwe Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ kogu asɔre bi a nnipa tie na yɛ nnipa mmara nsɛm ɛnyɛ adwuma wɔ hɔ baabi mmara no wɔ no hɔ no na sɛ ɛdi Nyankopɔn no mmara nsɛm so Romanfoɔ nwoma atimi yɛnsa nkyɛ mu 19 na yɛnim sɛ biribiara mmara seɛ no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase na wɔammua obiara no Twerɛ Kronkron sɛ na yɛnim sɛ deɛ mmara no seɛ no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase adeɛ biara mmara no ka no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase na sɛ mmara no wɔ faako a ɛteɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no mu a wɔn hyɛ mmara no ase kyerɛ sɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm no edi wɔn so tumi kyerɛ sɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm no ɛyɛ adwuma ɛwɔ Nyankopɔn fie adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no ahyɛ no ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no brɛfo ka sɛm ne sɛ adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn hyɛ no nyinaa ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ma wɔ soro Nyankopɔn fie ɔwasanka wɔkyerɛ aseɛ sɛ wɔ ɔsoro Nyankopɔn fie mu ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ
ɔsoro Nyankopɔn no fii di adeɛ biara wɔsi yɛ di so Nyankopɔn no fii afei Nyankopɔn no fie na yɛ fie bɛn mu a awɔsɛ hɔ na edi Nyankopɔn no mmara nsɛm so mama yɛn kenkan Timoteo nwoma di kan timi yɛnsa nkyɛm dunum na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛsɛ obu obra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu. Amara no Nyankopɔn fie na ɛwɔ ɛno nti twerɛ nsɛm no sɛ sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛsɛ obu obra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo na foka sɛm na sɛ na sɛ bi a mekyɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛsɛ obu obra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu. Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no but the Bible foka sɛm na ɛyɛ Church of God kapampangan kasɛm na sɛ na sɛ bi a mekyɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛsɛ nnipa bi wɔn bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo. Buhano kasɛm na sɛ na sɛ bi a mekyɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛsɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu. ILOCANO kasa mu ɛsɛ na sɛ bi a mekyɛre a wɔkunu sɛ de yɛ sɛsɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu. Giken sa diri ti kinapudno. Kaya ang bahay ng Diyos, mga kapatid, ay ang iglesia ng Diyos yung nasa Biblia. Yun ang itinutuloy. Kaya naman Nyankopɔn fie no, ay Nyankopɔn asafo. Awo Twerɛ Kronkron mu. Ano ne ada mepɛ sɛ mekyerɛkyerɛ mu. Mempɛ sɛ mesesa no. Ebinom kyerɛkyerɛ Wesley na asafo. Ebinom kyerɛkyerɛ Anglican na asafo. Ɛyɛ Anglican dia. Ebinom sɛ yɛfrɛ wɔ mo Roman Catholic Apostolic Church. Ɛwɔ Roman, ɛnyɛ Nyankopɔn dia. Ebinom sɛ yɛfrɛ wɔ mo Methodist asafo. Yɛnom yɛ nsɔre ahodoɔ. Deɛ ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu ne yɛ Nyankopɔn asafo na sɛ Church of God. Yɛne deɛ ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn fie hɔ nom na ɛwɔ sɛ ɛde Nyankopɔn ne mmara nsɛm ɛyɛ adwuma. Ɛno nti ɛnuanom sɛ mmara nsɛm sɛ asubɔ yɛ mmara nsɛm a ɛne ɛwɔ sɛ yɛ no wɔ Nyankopɔn fie. Ɛwɔ sɛ yɛbɔ no Nyankopɔn asafo no mu. Na sɛ wobɔ asu na wɔmmɔ asu wɔ Nyankopɔn asafo mu na wɔbɔ asu wɔ asɔre bi a nnipa ateɛ mu a wɔasubɔ bɛyɛ kwa. Sɛ wɔbɔ asu wɔ asafo a ɛnyɛ deɛ Nyankopɔn asi a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu na ɛkɔyɛ deɛ nnipa si a wɔasubɔ nyinaa bɛyɛ kwa ɛfiri sɛ wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ ne fie na yɛmfa ne mmara nsɛm ɛnyɛ adwuma. Yɛwɔ Nyankopɔn fie ɛnyɛ asɔre dan no ɛnyɛ dan na esi hɔ no ɛnyɛ hyiadan no ɛnyɛ cathedral no ɛnyɛ hyiadan akɛseɛ no na mmom Nyankopɔn fie no ɛyɛ asam. Nyankopɔn asafo no maka no kasa ahodoɔ mu na wɔanya ntanta. Nyankopɔn fie no yɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo. Pampanga no kasa mu no sɛ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo. ILOCANO kasa mu no wɔsɛ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo. Aroti Nyankopɔn fie no ɛyɛ asafo no ɛhɔ nom na ɛwɔ sɛ yɛdi Nyankopɔn ne mmara nsɛm nyinaa so na ɛbɛbrɛ yɛn ho ase ahyɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm nyinaa ase. Afei asubɔ ɛyɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm nti ɛhia sɛ yɛbɔ asu ɛwɔ beaeɛ bi ɛyɛ Nyankopɔn fie. Anuanom mu da hɔ deɛ na di ho adansie. Mama menkenkan Twerɛ nsɛm no nkyerɛmo. Twerɛ nsɛm a Catholic asɔfoɔ nyinaa kyerɛ ase akyea no wɔ na ɔma Daniel ne yɛbutuo. Ɛna afei Protestant asɔfoɔ ɛnso akyea no wɔ. Mama yɛnkenkan Matthew chapter 28 verse 19. Enti monkɔ nkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ
Mama wana su insha jana wabana hon kronkron din mu. Begidi se mu nyina mate sa atwerɛnsɛm mi da. Mama wana su insha jana waba na hon kronkron din mu. Awurade Yesu Kristo no wankasa mu no ka sa asɛm. Petro enso ka asɛm koro no mama yɛn kenkan. Asomafoɔ no nnwumati mmienu nkyɛmu aduasa wɔtwe Acts 2:38. Na Petro sɛ wɔn sɛ monsakyerɛ mo adwene na mo nyinaa ma wɔn mo asu Yesu Kristo din mu ɛma mo bɔ ne fakyɛ. Abra Petro ka sɛ mo nyinaa ɛma wɔn mo asu Yesu Kristo din mu ma mo bɔ ne fakyɛ no. Asu ba wo kyerɛkyerɛ na yɛ Kristo kyerɛkyerɛ yɛ. Ase wɔn bɔ mo asu ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Yɛ kasa Yesu Kristo din mu akyerɛsɛn kyerɛsɛ Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mu. Yɛ kasa yɛ mo asu hyɛ Yesu Kristo din mu a kyerɛsɛ Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mu na bɛbɔ mo asu ahyɛ. Ɛfiri Kristo ne kyerɛkyerɛfoɔ no. Ɔno ne kyerɛkyerɛfoɔ baako pa wɔ kyerɛkyerɛ nokorɛ asubɔ. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ asubɔ a ɛwɔ sɛ yɛn nsa ka ne yɛ asubɔ yɛbɔ no Awurade Yesu Kristo din mu. Yɛbisa Kristo sɛ ɛhemfa na saa asubɔ no wɔ a ɔma yɛnkan ne bio. Matthew 28:19. Enti monkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa masuafoɔ. Moma wɔn asu nhyɛ agya na wɔba na honhom kronkron din mu. Ayade mu da hɔ pefee sɛ asubɔ yɛbɔ no awɔ sɛ yɛbɔ no wɔ Yesu Kristo din mu. Asɛ wɔbɔ asu wɔ Yesu Kristo din mu no wɔyɛ ne Yesu Kristo ne mmara nsɛm mu. Yɛne asubɔ Awurade Yesu Kristo ka sɛ moma wɔn asu nhyɛ agya na wɔba na honhom kronkron din mu. Ɔka sɛ momfa honhom kronkron ne ɔba ne agya ne din mu asu anaa daabi. Roma na asɔfoɔ no akyea nsɛm no. Wɔn afa Onyankopɔn din ɛna ne ba no ɛna honhom kronkron no din na ɛbɔ asu. Na so Kristo mmara nsɛm no sɛ moma wɔn asu nhyɛ ɛnhyɛ kasa hyɛ biribi mu akyerɛ sɛ yɛ beayɛ. Moma wɔn asu ɛnhyɛ. Wankasa momfa Nyankopɔn din mu asu. Ɔtoma mu asu nhyɛ. Nti yɛn kyerɛ beayɛ, yɛn kyerɛ faako, yɛn kyerɛ beayɛ kɔ pɔtea. Asubɔ bɛkɔ so. Faako a ɛgya Nyankopɔn din wɔ mfato yɛ sɛ yɛbɔ asu wɔ Apalit Pampanga na sɛ yɛbɔ asu wɔ Nkranya. Asubɔ no bɛkɔ so wɔ Henefa. Nti sɛ wɔwɔ Las Piñas wɔbɛkɔ baabi asubɔ no wɔbɛkɔ Apalit. Ɛfiri sɛ moma wɔn asu wɔ Apalit. Moma wɔn asu ɛnhyɛ agya no din mu. Nti agya no din no wɔ baabi ɛda. Nti faako agya Nyankopɔn din da no. Ɛhɔ nom na wɔbɛkɔ akɔbɔ asu. Nyɛ agya Nyankopɔn din na bɛbɔ asu. Na bɛbɔ asu ahyɛ wɔ Nyankopɔn din mu. Ɛso deɛ Roma na asɔfoɔ no yɛ nie. Wɔn afa din na wɔn de bɔ asu. Nti wɔn nipa asu nhyɛ Nyankopɔn din mu. Wɔn twɛ wɔn tie. Nkanka me nyɔnko nipa a yɛn nyinaa yɛadwene mu da hɔ no. Wɔn yɛntenatene nyɔnko nipa. Akyerɛkyerɛfoɔ, alɔyafoɔ, ɛne amanfoɔ a wɔretie. Wɔn yɛmmɔ afoforɔ, yɛntenatene afoforɔ. Twerɛ Kronkron no sɛ wɔn asu nhyɛ agya no din mu. Wanka sɛ momfa agya no din mmɔ wɔn mo asu. Kamotwo wo. Monhyɛ ne nso. Wanka sɛ momfa agya no din mmɔ wɔn asu. Wanka no saa. Ɔsɛ momma wɔn asu nhyɛ eti ɛde beayɛ ɛde yɔ edin si anan mu na edi dwuma. Beayɛ a agya no din wɔ. Momma wɔn asu nhyɛ agya no din mu. Asɛm a wɔde di dwuma wɔ Greek kasa mu no ɛyɛ eis. Kyerɛ sɛ emu agya no din mu. Greek asɛm eis no a asekyerɛ no sɛ beayɛ ɛyɛ adeyɔ beayɛ din si anan mu kyerɛ beayɛ kɔ pɔtee anaasɛ faako emu berɛ. Asekyerɛ a yɛde di dwuma a ɛtɔ aso mu ɛyɛ emu no yɛn kyerɛ beayɛ ɛyɛ beayɛ nkyerɛkyerɛ mu ade ɛde si anan mu. Beayɛ anaasɛ berɛ. Yɛwɔ beayɛ anaasɛ berɛ anaasɛ beayɛ no yɛwɔ baabi a asubɔ no bɛkɔ so. Yɛwɔ beayɛ a asubɔ no bɛkɔ so. Asubɔ no yɛbɔ no wɔ agya no din mu. Wɔmotwɛ mama yɛhwehwɛ beayɛ kɔ pɔte a agya no din wɔ ɛhɔ nom na yɛbɛkɔ akɔbɔ asu.
hɔ no yɛbɛkɔ akɔgye Yesu bɔ mama wɔn asu nhyɛ agya no din mu agya no din wɔ hene Nyankopɔn din na wɔ hemfa ɛda fa hene mama yɛn kenkan Ephesians 3 verse 14 yɛn nti na mede me nkotodwe me koto agya na yɛn Awurade Yesu Kristo agya a wɔfiri ne mu fira busua biara wɔ soro ne asase soɔ no Onyankopɔn ɛwɔ abusua ɔwɔ abusua wɔ soro ɛna wɔbi wɔ asase yi so na Nyankopɔn ne fiefoɔ no yɛbɔ Nyankopɔn din na frɛ wɔn nti Nyankopɔn din no ɛwɔ ne fiefoɔ mu nti hɔnom ne Nyankopɔn fiefoɔ a ne din da hɔ ɛyɛ Nyankopɔn fie ɛyɛ deɛ baade ɛyɛ Nyankopɔn asafo no Nyankopɔn asafo no yɛ Nyankopɔn fiefoɔ Nyankopɔn din ɛwɔ Nyankopɔn asafo no mu ɛwɔ ne fiefoɔ mu ɛno nti Nyankopɔn fie no sɛdeɛ Paul osie ɛyɛ Nyankopɔn asafo no Nyankopɔn fiefoɔ ɛna ɛyɛ Nyankopɔn asafo no anaasɛ Church of God asafo no ɛhɔnom na Nyankopɔn din wɔ nti ne din da asafo no soɔ din na di ho adanse mama yɛn kenkan Deuteronomy chapter 12 verse 5 na mbɔ faako a ɔbɛyi mu mmusuakuo nyinaa mu sɛ wɔde ne din bɛto hɔ na wɔtena no na monhwɛ na ɛhɔ na monkorɔ yɛn ne ade a Roman asɔfoɔ ne Protestant asɔfoɔ ne nsɔre asɔfoɔ ɛnkyerɛkyerɛ Onyankopɔn yi biayɛ bi wɔyi biayɛ bi wɔ se mo mmusuakuo nyinaa mu sɛ wɔmfa ne din nto hɔ ɛyɛ henfa ɔsɛ ne fie faako a wɔyi ne din ato no ɛhɔ na monkɔ ɛhɔ na monkɔ yɛnom ne nneɛma nsɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ nnuanom sɛ yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔnom a yɛde Nyankopɔn din ato ɛyɛ Nyankopɔn fie ɔma yɛn kenkan brɔsesɛm nwoma ɛtɔ so ne ti nso ntɛmu du nsia 2 Chronicles chapter 7 verse 16 na afei mafa efie ayɛ no kronkron bea sɛ me din tena hɔ nkosi daa na m'ani ne m'akoma bɛtena hɔ ɛnna nyinaa Onyankopɔn se mafa fie ayɛ no kronkron yɛwɔ fie bi wɔ hɔnom a Onyankopɔn ka ho asɛm a tete no Israelfoɔ no abrɛ so Solomon esiye nanso saa fie yi a wɔka ho asɛm no ɛte sɛ nkɔmhyɛsɛm yɛyɛ nkɔmhyɛ asɛm a wɔka yɛwɔ nsɛm bi mu hɔnom a yɛ nkɔmhyɛsɛm Nyankopɔn sɛ wɔfa fie bi sɛ ne din tena hɔ daa saa fie ne nsɛe ɛfiri sɛ efie a Solomon si ɛsɛ Romanfo bubu asɛe no sɛ Babylonfo bubu Solomon n'asɔredan no osii no ɔmo bubu no na so Nyankopɔn sɛ wɔfa fie bi ɔno ne din bɛtena hɔ nkyerɛ sɛ nsɛe ɔmokyɛ ɔbɛma yɛntie ne yie ɔma yɛhwɛ deɛ Nyankopɔn ka yɛ na afei mafa fie yɛyɛ no kronkron pia sɛ me din tena hɔ nkosi daa yɛwɔ fie bi wɔ hɔ no mu a nnipa ntumi nsɛe no na Nyankopɔn din bɛtena hɔ daa saa fie no yɛ fie bɛn na wɔ Nyankopɔn ayi sɛ ne din tena hɔ daa yi efie a ɛrensɛe da efie a obiara ntumi mubu no yɛ fie bɛn yɛnsan kenkan no bio Timoteo nwoma di kan yɛtimi yɛnsan nkɛmu dunum na sɛ ebi a mekyɛre a woahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wobu wo bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no anaasɛ Church of God efie no a Nyankopɔn ayi sɛ ne din tena hɔ daa no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no ɛno nti Nyankopɔn fie no deɛ ɛbɛtena hɔ daa kɔ akɔpem awieɛ ɛbɛtena hɔ daa kɔ akɔpem daa nkwama mu na asamando apo no remmu mfa so Nyankopɔn asafo no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ɛtiri mmɔbɔ a wɔbɔɔ no tɛtɛɛtɛ ɔma yɛnkenkan Ephesians 3 verse 10 sɛ afei wɔmfa asafo no so ma mpanyinie ne tumi ahodoɔ a wɔsoro hɔnom nhunu Nyankopɔn nyansa bebree no
Kay Kristo Jesus. Sɛdeɛ ne tirim a wɔbɔɔ no teteete yɛ na Awurade Yesu Kristo mu no teɛ no. Emu da hɔ anuanom. Yɛnam asafo no so. Asafo no na yɛ akodeɛ. Yɛnam asafo no so. Na Nyankopɔn aka ne nyansa ahodoɔ bebree no akyerɛ. Sɛdeɛ ne daa tirim a wɔbɔɔ no teteete no teɛ. Eti asafo no yɛ Nyankopɔn adeɛ ɔno wabɔ ne tirim ato hɔ teteete. Kyerɛ sɛ ɔsoro ne yɛ asase mpo twa mu kora no a asafo no deɛ da so wɔ hɔ. Asafo no na yɛ Nyankopɔn fie. Na ɔhɔnom na wɔ Nyankopɔn din bɛtena daa sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn sie wɔ sɛ mafa fie sɛ me din ɛntena hɔ nkosi daa nti Nyankopɔn din na wɔyɛmfa ɛwɔ asafo no mu. Kristo kaa sɛ mɔmmɔ wɔn asu ɛnhyɛ agya no din mu. Nti wobɛhwehwɛ faako agya no din wɔ ɛhɔnom na wɔn nsa bɛka w'asubɔ ɛwɔ hemfa. Agya no din ɛwɔ ne fie ɛwɔ ne fiefuo mu na ne fiefuo no na ne fie no yɛ asafo no. Nti ɛhɔnom na wɔbɛkɔ na wɔn nsa kɔka w'asubɔ. Wɔ Nyankopɔn asafo no mu no baabi a Nyankopɔn din wɔ no ɛhɔnom na yɛbɛkorɔ deɛ na ɛdi ho adanseɛ. Na kan twerɛ nsɛm no wakyerɛ mu wɔ Korintofoɔ nwoma di kan ɛti dumienu nkyɛmu dumiɛnsa 1 Corinthians 12:13. Na yɛn nyinaa nso wedafoɔ elafoɔ nkoa adesua wɔbɔɔ yɛn asu honhom baako mu ma yɛbɛyɛɛ nipadua baako wɔma yɛn nyinaa nom honhom baako. Nnuanom ahunana Twerɛ Kronkron no sɛ Yudafoɔ amanamamufoɔ tetefoɔ no yɛbɔ wɔn nyinaa asu ɛhyɛ hen ɛhyɛ honhom baako mu. Honhom baako mu na yɛbɔ yɛn nyinaa asu hyɛ yɛbɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ nipadua baako mu. Asubɔ no kɔ so wɔ hen fa yɛbɔ yɛn asu hyɛ nipadua baako mu na saa nipadua baako mu na yɛbɔ bibiara asu hyɛ. Ɔma yɛn kenkan saa nipadua no yɛ nipadua bɛn Colossians 1:18 na ɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire. Asafo no ɛwɔ gyinahyɛdeɛ bebree. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako ne efie. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso ne nipadua. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso ne sɛ han. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso kyerɛ sɛ kuro anaasɛ ɔman. Ɛsan so gyina hɔ ma ɔman anaasɛ ɔman kɛseɛ anaa kuro. Eti asafo no wɔ gyinahyɛdeɛ bebree. Asafo no gyinahyɛdeɛ no mu baako yɛ nipadua. Egyina hɔ ma nipadua a ɛwɔ akwa ahodoɔ bebree. Twerɛ Kronkron sɛ na honhom baako mu na wabɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ. Wabɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ nipadua baako mu sɛdeɛ Paul ka kyerɛ tete Kristofoɔ no. Sɛ ɛyɛ Yudafoɔ sɛ ɛyɛ amanamamufoɔ sɛ ɛyɛ nkoa sɛ ɛyɛ adehyeɛ ɔbɔ yɛn nyinaa asu honhom baako ma yɛbɛyɛ nipadua baako. Yɛn nyinaa yɛnom honhom baako. Asubɔ bɛn na wɔn nsa kan yɛ. Asubɔ no a yɛbɔ hyɛ nipadua baako no mu no na saa nipadua no ne yɛ asafo no na wɔno ne nipadua no tire. Ɛno nti asafo no mu ɛna yɛbɔ asu. Asafo no mu na asubɔ ɛkɔ soɔ. Ɔdeɛ na wɔn tɛ ne Paul ɔpaakyerɛ. Abere a wɔka kyerɛ tete Kristofoɔ no nyinaa sɛ wɔyɛ adehyeɛ anaasɛ wɔyɛ nkoa. Wɔyɛ Yudafoɔ anaasɛ Helafoɔ anaa amanamamufoɔ anaa abɔsomsomfoɔ anaa wɔafiri hene fa. Nipakuo no ɛte ase asomafoɔ Paul abere so nyinaa yɛbɔ wɔn nyinaa asu hyɛ nipadua baako mu anaa asafo baako mu. Ɔmɔtɔ ɔma yɛntie no yɛ anuanom. Nokorɛ asubɔ no awɔ sɛ yɛbɔ no wɔ baabi papa nso. Ɛhemfa agya no din mu. Agya no din ɛwɔ Nyankopɔn fie. Na Nyankopɔn fiefuo mu. Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. Nti ɛwɔ sɛ asubɔ wɔ hɔ yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn asafo no mu. Yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn fie. Na agyinahyɛdeɛ no mu baako. Asubɔ wɔ hɔ ɛwɔ sɛ yɛbɔ asu hyɛ nipadua baako mu. Na saa nipadua no ɛno ne yɛ asafo no. Nipadua no yɛ asafo no emu na ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛn asu hyɛ. Anuanom deɛ na ɛdi ho adanseɛ sɛ asubɔ yɛbɔ no saa yɛbɔ hyɛ saa nipadua baako mu. Nyɛ nipadua nyinaa mu, ɛnyɛ nsɔre nyinaa mu.
Every say onipadua baako pɛ ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ papa. Yɛwɔ Nyankopɔn fie baako pɛ a ɛyɛ nokorɛ. Ɛno ne Nyankopɔn asafo no. Ɔma yɛnkenkan Ephesians chapter 4 verse 4. Every say nipadua baako na honhom baako na ɛwɔ hɔ. Sɛdeɛ wɔfrɛ mo nso mo frɛ ɛne dasoɔ baako mu no. Awurade baako, gyidie baako, asubɔ baako. Nti anuanom hwɛ Paul abɔ nokorɛ no nyinaa tɔfa. Yɛwɔ nipadua baako nyɛ mmienu. Ɛyɛ baako pɛ. Nti anuanom yɛhwɛ yɛn ho si yɛnhwɛ ana yɛadwene sɛ bia nipadua no yɛ mmienu mmiɛnsa anasɛ nan dabi. Ɛyɛ nipadua baako pɛ. Nipadua baako pɛ na ɛwɔ hɔ. Ɔma yɛnsa mmɔ so bio nipadua no ase kyerɛ ne sɛn. Yɛmmɔ so bio. Colossians 1 verse 18. Na ɔno ne nipadua ɛyɛ asafo no tire. Asafo no ɛno ne saa nipadua baako no. Ɔsomafoɔ Paul kan sɛ yɛwɔ nipadua baako anaasɛ asafo baako. Na afei yɛwɔ honhom baako. Honhom baako pɛ na ɛwɔ hɔ. Na saa asafo baako pɛ no a ɛyɛ nipadua no. Honhom baako na di mu nyinaa fu sane. Sɛdeɛ wɔfrɛ mo nso mo frɛ ɛne dasoɔ baako mu no. Ɛne dasoɔ baako a yɛde frɛ nnipa ɛba asafo no mu no. Asafo no mu na ɛwɔ. Yɛwɔ Awurade baako ɛwɔ asafo no mu. Saa Awurade baako a yɛwɔ no. Ɔne Awurade Yesu Kristo. Gyidie baako ɛda so wɔ asafo no mu. Asafo no mu no gyidie baako pɛ na ɛwɔ mu. Ɛnyɛ gyidie ahodoɔ. Ɛna afei asubɔ baako. Nti saa nokorɛ asubɔ baako no ɛwɔ nipadua no mu. Ɛwɔ fie hɔnom. Saa fie no yɛ deɛ bɛn asafo no. Nyankopɔn asafo a ɛyɛ wɔ no ne fie. Ɛhɔnom na asubɔ no etwa sɛ ɛkɔ so wɔ. Ɛhɔnom na wɔsɛ yɛbɔ nipa asu hyɛ. Ɔma me mmisa mo. Anuanom ahemfa na mɔbɔ asu hyɛ. Yɛbɔ mo asu wɔ Nyankopɔn asafo no mu anaa. Nyankopɔn fie na yɛbɔ mo asu hyɛ. Deɛ na yɛde bɔ mo asu. Yɛamɔ mo asu wɔ Nyankopɔn fie. Yɛamɔ mo asu wɔ Nyankopɔn din mu. Na ɔmo fa Nyankopɔn din na ɛbɔ nipa n'asu. Sene san ko bɛbɔ nipa asu ɛhyɛ Nyankopɔn din no. Ɔmo afa din ne kɛkɛ. Nti wo nhyɛ Nyankopɔn din mu. Amemma mo nhwɛ so yɛsɛ twerɛ table so. Twerɛ table so. Nti wobɛtwerɛ table no so. Nti ahemfa na mɛtwerɛ. Wobɛtwerɛ table no so. Table no so na wobɛtwerɛ. Ase momo wɔn asu nhyɛ. Yɛkasa momo wɔn asu nhyɛ twerɛ bia yɛ bi. Nhyɛ agya no din mu. Nti wobɛkɔ akɔhwehwɛ baabi agya Nyankopɔn din wɔ hɔnom na wobɛkɔ akɔgye w'asubɔ. Ɛhɔnom na wobɛkɔ ne yɛbɔ w'asuo. Nyankopɔn din na wɔ ne fie na ne fie no yɛ asafo no. Ɛno nti twerɛ table so. Nti wobɛtwerɛ table no so sɛdeɛ bɛtwerɛ so wɔ no. Na so munim deɛ Roma na asɔfoɔ ne nsɔre ahodoɔ asɔfoɔ na yɛ. Ɔmo afa table no mo twerɛ. Ɔmo ntwerɛ so. Anya no ne ade a yɛkunu ana. Anuanom atwerɛ wɔ hɔ yi ɛwɔ sɛ wode to table no so na watwerɛ. Atwerɛ no ɛwɔ sɛ wotwerɛ no table no so. Womfa table no ntwerɛ. Wode nwoma no bɛto table no so na watwerɛ. Na mmom yɛmfa table no ntwerɛ nwoma no mu. Nti deɛ paa ne yɛpa akyerɛ. Asubɔ ɛyɛ ne yɔyɛ ɛyɛ ade yɔ. Yɛfiri gyidie mu ne yɛyɛ. Nti asubɔ no ne sɛ yɛmmɔ nipa su nhyɛ wɔ Nyankopɔn din mu. Nti faako Nyankopɔn din wɔ no. Ɛhɔnom na yɛbɛkɔ ne yɛbɔ w'asu ahyɛ. Na so deɛ ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo afa Nyankopɔn din mu. Ɛna yɛde bɔ w'asu. Na so yɛfa wo nhyɛ Nyankopɔn din mu. Nti wobɛka sɛ wɔbɔ asu sɛ Nyankopɔn din ni wo so. Ɔno nti asubɔ ne yɛ beaeɛ. Ɛkyerɛ beaeɛ bi a yɛbɔ asu sɛdeɛ Greek ɛyɛ asɛm no sie wɔ Nyankopɔn din mu. Ɛfiri sɛ Nyankopɔn din. Ɛgya Nyankopɔn din wɔ beaeɛ. Wotumi ntwe Nyankopɔn din nkɔ baabi biara. Ɛmfa nkɔto hɔ sɛ Nyankopɔn din da ha yi. Dabi. Ɔma yɛnkenkan Exodus nwoma eti aduonu nkyɛmu nson. Exodus 20 verse 7. Na ɛmmɔ Awurade wo Nyankopɔn din kwa. Na ɛmfa wo Nyankopɔn din kwa. Ɔmakyerɛ aseɛ sɛ ɛmmɔ Nyankopɔn din kwa. Ɛni kwa sɛ ɔmakyerɛ aseɛ sɛ ɛmmɔ ɔmankyerɛ aseɛ yɛ mu ase ɛmfa Nyankopɔn din. Saa na ɛtɛ wɔ Hebrew Twerɛ Kronkron no mu sɛ ɛmfa Nyankopɔn din kwa. Anaasɛ ɛmfa ni agorɔ. Brɔfo kasa mu no ɛsɛ ɛmfa
nyankopɔn din no kwa Hebrew kasa mu na smo de di dwuma no ye now so kai say Exodus ngoma ye twere no Hebrew kasa mu nti now so asekyerɛ ne se ano na di mu ye kasa nkyerɛ se o ma kyerɛ se yi kyerɛ se wo ma biribi si wo ana se wo tam biribi ana wo fa biribi so o ma kyerɛ se ya batwi kasa mu ne Tagalog kasa mu se ammo o ma nkyerɛ se yi every say Hebrew Twerɛ Kronkron se emfa na so ma kyerɛ se ba ye kasa mu se ammo anya sa na pa kyerɛ se emfa wo nyankopɔn din kwa adeti na se ma nyankopɔn din so kwa every say nyankopɔn din na ba bi yɛda nti nkofa mfiri wa nkoto ba bi biara efiri se wo nyankopɔn se afi ma fa fie ya no kronkron se me din tina ho nkosi da adeti ba bi nyankopɔn din wɔ no ntamu mfiri wa nkoto ba bi foforo ade nkyerɛ ebinom fa nyankopɔn din de koto ba bi hunu biara keka na atwani baba yankenkan as enyometi wo ha dia sankru nchemaduonu Psalms chapter 139 verse 20 wana wakasa tia wo musuo mu ne watamfa wo bo wudi ehuhudie mu nyankopon watamfo no kra bo nyankopon din kwa mo bo nyankopon din basa ene ede nyankopon din atoto atoro nsɔreso yafa nyankopon din de daada nipa ena nyamesa ba afade te sɛ dia nso fibolo eyo no Oma fa nyankopɔn di oma fa Kristo din de daada nipa Oma yanken kan Matthew 24 verse 4 to 5 na Yesu buase won sɛ monhwɛ na obi a na adam na nipa bebre ni bidi beba abɛka sɛ mene Kristo no na wabɛda da nipa pi nipa bebre no beba ade Kristo die di dwuma na wabɛfa Awurade Yesu Kristo din di adada nipa bebree ɛno nti ya wɔ nyankopɔn atamfo bi mo hɔ no ma wɔn fa wɔ nyankopɔn din di dwuma kwa watamfo ba wo din ahuhudie mu bɔbɔ nyankopɔn din ahuhudie mu ɛne kwan sɛ wɔbɔ nyankopɔn din ahuhudie mu na wɔde kɔto dwam na wode ko na woni obi ko akodi enamboa no wodwom obi ton ade e na wopese ya to soma no ase fish meton no 10 cedis wo ba so woton 8 cedis agurade akwa ni nwu ade na yankopon na ton fish no na yankopon di no a woni obi di wudwa no dipa no woton ade ni posa so di toro oso mede ma watufuo bo mede ma watufuo bo na 10 cedis na mede ma 8 cedis na me tie mmienu nyina ɔse ɔno ɔkɔtɔ no 10 cedis ɛna ɔde ma 8 cedis nti wonya mfaso nti de ɔtɔ no ɔbo wɔ ɔkɔtɔ no 10 cedis bia ɛna ɔde nyankopɔn di dwuma sɛ nyankopɔn kra be dance ni so nyɛ saa na ɔtɔ no saa na asɔfo no tie ɔmo daada no ne yabɔ nyankopɔn di ni de nyankopɔn di ni abata ho ne de daada nipa nyankopɔn di ni wɔ ne fie nyankopɔn fie ne nyankopɔn asafo no ahɔrme nyankopɔn edin wɔ ɛnuanom awɔsɛ yɛ boy na suhye wɔ nyankopɔn din mu baabi a wɔ nyankopɔn din wɔ no ɛhɔnom na wɔsɛ yɛ boy na su ɛbrɛ Awurade Yesu Kristo ka sɛ momma wɔ na su nhye agya no din mu no mobɛpɛ biaeɛ a wɔ nyankopɔn din wɔ na wɔ nyankopɔn din ɛwɔ fie hɔnom na fie no yɛ asafo no na nokorɛ subɔ no ɛyɛ subɔ a yɛbɔ no wɔ nyankopɔn asafo mu adenkyerɛ ɛyɛ nyankopɔn fie no ne nyankopɔn fie ahɔnom na wɔse yɛkɔ ne yɛyɛ setima nyankopɔn no mmara nsɛm nyankopɔn fie ahɔnom na Kristo nso te mu ayɛnkenkan Hebrews chapter 3 verse 6 na Kristo deɛ odi ne fie so sɛ ɔba ɛso ne fie no ne yɛn nti Kristo odi ne fie so sɛ ɔba Kristo ɔno ne fie no ti ɔno ne nyankopɔn fie no ti ɔno ne odikanfo a ɔwɔ hɔ yɛnkenkan Hebrews 10 verse 21 ne sɛ yɛwɔ nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ nti ɔsɔfo kɛseɛ a wɔ Hebrifoɔ nwoma tim yɛn nkyɛmu baako no yɛ Kristo yɛnkenkan Hebrews 3 verse 1 ɛno nti anuanom akronkronfoɔ a mofra wɔ soro frɛ no mu mɔnhwɛ yɛn nasɛm a yɛgye naso ka no ho ɔsomafoɔ ne ɔsɔfo panin Yesu anuanom yɛn sɔfo panin ɛyɛ Yesu ɔkano Hebrifoɔ nwoma ti du nkyɛmu aduonu baako sɛ yɛwɔ nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ
don't think Kristo. Ono so wɔ Nyankopɔn fie hɔ no mu bi. But Nyankopɔn di no ɛwɔ Nyankopɔn fie no sɛ wɔ asafo no so nti hemfa ne yɛmmɔ wɔ su. Bɛbɔ wɔ su ahyɛ agya ne wɔ ba ne honhom kronkron din mu. Nti mohwehwɛ beaeɛ a agya no din wɔ. Agya no din wɔ hemfa ɛwɔ Nyankopɔn fie hɔ. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no si hwehwɛ faako a Kristo wɔfiri sɛ Kristo na efie no di kamfoɔ. Hwehwɛ faako a honhom kronkron no wɔ honhom kronkron no wɔ hemfa. Ɔma yɛn kenka baabi a honhom kronkron no wɔ. 1 Corinthians 3:16. Munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mo mu anaa. Munim sɛ ɛde asafo no ɛwɔ Korinto. Munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mo mu anaa. Ahemfa na Nyankopɔn honhom no ɛwɔ asafo no mu. Ɛwɔ ɔman no mu ɛwɔ nnipa no a wɔka asafo no ho mu. Ɛfiri sɛ ɛde Nyankopɔn asɔredan no. Nyankopɔn asɔredan no yɛ Nyankopɔn fie. Munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan anaasɛ Nyankopɔn moyɛ Nyankopɔn asɔredan Nyankopɔn honhom te mo mu. Nti saa tumi mmiɛnsa wɔ asafo no mu. Ɛgya Nyankopɔn ɔno na ne din da fie ne so. Ɛyɛ ne dea. Asafo no yɛ ne dea. Ɛna ne ba Yesu Kristo yɛ di kamfo wɔ fie. Ɔno da fie na no. Ɔyɛ ɔsɔfo panyin wɔ fie hɔ. Honhom kronkron nso te asɔredan no wɔte Nyankopɔn fie hɔ no mu bi. Kasa nkyerɛ aseɛ bi no mo nkyerɛ aseɛ sɛ asɔredan mo si fie. Spanish kasa mu ana Spanish kasa na Tagalog kasa nkyerɛ aseɛ fo no kyerɛ aseɛ fa yɛ. Sɛ mo wɔbɛhwɛ adwene no a Nyankopɔn asɔredan no ɛyɛ Nyankopɔn fie. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron mu agyina ahyɛdeɛ no ɛsie. Nti tumi mmiɛnsa agya ne wɔ ba ne honhom kronkron no din no ne nyinaa wɔ asafo no mu. Ahɔ no mu na asubɔ no yɛahyɛ sɛ yɛmmɔ no wɔ. Ɛno nti pamotwa mo ma yɛnwe ne ho. Hemfa na yɛbɔ wɔ su hyɛ. Afei yɛnwe ne ho. Sɛ yɛammɔ wɔ su anhyɛ faako a wɔ sɛ asubɔ ne kɔ so a ɔbɔ adwumahunu. Asubɔ no ayɛ kwa. Nyankopɔn kan, Onyankopɔn mu. Adentrɛ fi sɛ nokorɛ subɔ no wɔ baabi a yɛbɔ no. Na sɛ wɔmmɔ no baabi a Onyankopɔn ayi no a, baabi a Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ no yɛhunu a, baabi a Nyankopɔn no tumi wɔ a, ɛna Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ yɛkyerɛkyerɛ no wɔ Nyankopɔn no fie. Ɛyɛ Nyankopɔn no asafo. Mama memfa nto saa kwan yi so, mfa to ho abusua mu. Abusua mu no yɛyɛ abusua baako. Na yɛwɔ asɔre no wɔ n'adekorabea. Wokɔ yɛ adekora dan no mu a yɛwɔ table bi wɔ hɔ. Saa table yɛ nyine sene me. Ɛyɛ tete table a yɛde n'ala dua na ayɔ na mporɔ ɛbɛpɛ mu ne. Me papa fie yɛwɔ mmara wɔ fie hɔ. Efie bia mu wɔ mmara. Efie biara mu mmara wɔ hɔ. Me papa fie wonkwa wontumi nidi. Ɛnya wɔ bi. Nti yɛde di pono ne so. Table ne ware yɛ nipa du nan. Abusuafo no yɛ nipa du. Ɛyɛ me papa ma yɛyɛ wɔtwe. Ɛna me maame ne me papa. Na me nuanom mpanyinfoɔ no ware yɛ no. Ɔmo wɔwɔ yi nti papa kɔtɔ table tenten a nipa du nan betumi atena ho adidi. Na yɛwɔ ɛyɛ me nuamarima no yere no mu mmienu. Ɛna me nuanom yɛ wɔtwe. Ɛna ɔmo yere no mu mmienu abɛka ho. Ɛna me papa no me maame nso abɛka ho. Ɛna fie no boafo ti aba bɛyɛ du nan. Yɛfrɛ me papa papang, brother Eli papa no na muhunu no yɛ. Ɛfiri sɛ wɔmpɛ sɛ adeɛ sa wobɛkɔ abɔntene. Ansa na sum bedu no, bɛbɛdu fie asa na sum adu. Yɛ nyinaa didi bom, yɛ nyinaa bɔ mpa yɛ bom. Saa na me papa teɛ. Eti efie bia mu wɔ mmara, efie bia mmara wɔ mu. Me nua ba ontumi mfa hɔhɔ mma fie wɔ abra me papa enim wɔ. Ɛsɛ nnɛ, mmaburu na ɔmo aba no. Ɛba na bɛɛba ne hyɛ ɔbaa ne dɛm wɔ papa fie. Ɔne hɔ ayɛkɔka. Nanso ɔmo ama ho kwan. Ɛsɛ yɛ fie deɛ wontumi nyɔ saa. Efie bia mu wɔ ne nteteyɛ. Yɛbɛpɛ sɛ bɛka ne sɛ asafo no ɛyɛ Nyankopɔn fie. Nsiesie nteteyɛ ɛwɔ fie hɔ.
Enteteya no siesie ne Nyankopɔn mmara nsɛm. Nyankopɔn mmara nsɛm de yɛ adwuma wɔ Nyankopɔn fie hɔ. Na Peter fie mu mmara, betumi da akɔyɛ adwuma wɔ John fie, ɛnyɛ adwuma. Ne bo bɛfu. Na nsɛ abusua nan, ɔmo yɛ nipa nan pɛ na wɔ abusua no mu na so ɔmo nyina mpa adeɛ baako. Obi di McDonald's, MALAYSIA, obi adi di ɔpɛ, ɔmo nyina ni aduane koro. Nti afiefuo mu no yɛyɛ abusua no ntumi nyɛ sa, yɛ nyina di aduane baako bom. Kyerɛ sɛ fie bie mu no yɛ wɔ mu nteteyɛ ne mu nsiesie. Ara nso na tie wɔ Nyankopɔn fie. Mmara no ɛwɔ asafo no mu. Ɛhɔ nom na Nyankopɔn ne mmara nsɛm na wɔsi yɛde yɛ adwuma. Mama yɛn kenkan ne bi wɔ Exodus chapter 7 verse 23. Adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no hyɛ no nyinaa ma wɔnyɛ ne pɛpɛɛpɛ wɔ soro Nyankopɔn no fie. Ɛhemfa na Nyankopɔn ne mmara nsɛm yɛde yɛ adwuma. Nyankopɔn fie na Nyankopɔn fie no yɛ asafo no. Na Nyankopɔn no fie mu no mmara nsɛm no baako yɛ asubɔ. Nti asu no wobɛbɔ ne wɔ hemfa wɔ Nyankopɔn fie hɔ. Asafo nya baabi a nnipa te, nyɛ sɔre nnipa te. Wo se wɔabɔ asu. Obiara nso abɔ asu. Asɔre bɛɛ mu na ɔbɔ asu. Ɛsɔre a nnipa te. Ɔmo nkyerɛkyerɛ yɛn mfomsoɔ. Na yɛde Nyankopɔn ne nsɛm bɔ nnipa po kyerɛkyerɛ na ɔmo ankasa mu mpo nte aseɛ. Nti wankasa mu toa w'adwene. Ɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a anuanom ne me nyɔnko nnipa. Ɛda so nsɛm ɔbɛsane aba. Na mɔba abɛhyia hunu. Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ papa yi. Nyankopɔn fie hɔ no asubɔ no yɛbɔ no sɛn. Nyankopɔn asafo no yɛbɔ no ɛbɔ asu no sɛn. Ɛwo hia sɛ yɛbɔ nkokoa asu anaa. Ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔtɔfoɔ asu anaa. Ɛna yɛasɛ misa no sɛ mo yɛbɛtumi abɔ mo asu anaa. Mo nyinaa na yɛbɛtumi abɔ mo asu anaa. Hwan ɛna ɔbɛpene w'asu bɔ so. Wo anaasɛ Twerɛ Kronkron no. Na da bɛn na wɔsi yɛbɔ w'asu. Ɔno na yɛ adeɛ a ɔkyena yɛbɛhyia anuanom saa nsɛm sɛ nyina ho hia ma yɛn kakra. Ɛsra mo ada. Mama ɔkyena yɛbɛto wɔ so. Yɛsɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa sɛdeɛ yɛbɛtumi ate Nyankopɔn ne mmara nsɛm ase pɛpɛɛpɛ. Na sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ɛna mo asubɔ no bɛba so. Mene da so wɔ ne sɛ yɛbɛtie asɛm ti no aka no. Ɛne nsɛmmisa a ɛwɔ yɛn mu no yɛbɛtɛ ano yi afei ɛnya ho tɔsoɔ ne awerɛhyɛmu sɛ Nyankopɔn fie na ɛwɔ sɛ yɛbɔ asu. Ɛhɔnom na teteɛ Kristofoɔ no nyina yɛbɔ wɔn mo asu. Yudafoɔ, Helafoɔ, nkoa ne adehyia nyinaa yɛbɔ wɔn nyinaa asu hyɛ nipadua baako mu anaasɛ asafo baako. Nti Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena yɛbɛto wa asɛm ti atwa to afa asubɔ ho. Ɛyɛ ade a ɛwɔ hia. Na ɛnɔma bɛtumi ayɛ ne yɛabrabɔ mu no ɛwɔ hia ma yɛn nkwagyeɛ. Na nsɛmmisa ahodoɔ bebree nso a yɛbɛyi ano. Anuanom mereto nsa afrɛ mo kyena anɔpa ɛne yɛbɛhyɛ aseɛ. Mɛka yɛn nom akyerɛ mo adi kan sɛdeɛ ɛbɛyɛ anuanom yɛbɛsiesie yɛn ho. Na sɛ yɛwɔ binom hɔ nom bɛbɔ asu wɔ mmeammea ahodoɔ nso a asubɔ wei yɛ asubɔ ɛrekɔ so wiase afa na nyinaa. Eti ɔkyena anɔpa ɛyɛ FILIPINO mu yɛ anɔpa na ɔwɔtwe. Ɛne da so ne sɛ Nyankopɔn yɛ adom a wɔbɛsane aba. Sɛ wɔde wonya w'adwene mpo so bɛbɔ asu koraa no a wode yɛtie. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ntumi nnaada wo bio. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɔfo wɔyɛ mmerɛ mu no ntumi nnaada wo bio. Nti yɛn nyinaa yɛasiesie yɛn ntaade a nti anuanom ɛfiri sɛ mmerɛ kɔ ɛne obi a nko ntɔkwa. Mɛmmɛseresere dwendwene wo ho ɛmɛyi nkonyaa meyi asesɛm saa berɛ yɛ berɛ a wɔde bɛdwendwene. Nyankopɔn ne nka mo ho. Agyae ne nyinaa hyɛ mo nsa Brother Daniel. Na anuanom ɛpɛ sɛ yɛbɔ yɛ ahohoɔ nyinaa nka yɛ. Na yɛ nyɔnko nnipa a wɔtie ɛyɛ Awurade Mmara Nsɛm yi. Sɛ ɛyɛ ade a wɔn akoma mu sɛ mɔpɛ sɛ ɛyɛ bɔtoa so. Na asubɔ a wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛbɔ yɛn no. Ɛpɛ sɛ mɛsrɛ mo sɛ ɛnnɛ da yi ɛfiri sesɛmmerɛ yi akɔpem sɛ ɛde mo bɛnu nsuo mu no. Ɛnɔma ɛbɛyɛ akwansidi ama yɛn moma yɛnyi mfiri hɔ. Ɛfiri sesɛmmerɛ yi kɔ nyinaa moma yɛn nyinaa yɛnwene yɛn ho. Awarefoɔ muntumi nni mpam agorɔ kɔpem sɛ bɛbɔ mo asuo wi. Ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ yɛsiesie yɛakoma
Ebra yes and yaba Onyankopɔn nkyɛn. Na wɔne asɔre mpanimfoɔ no betumi adi nsawosoɔ ɛne wɔn a wɔsom wɔ mmeammea ahodoɔ a mowɔ no sesie sɛdeɛ brother Eli kaeɛ no. Yɛsrɛ mo ada sɛdeɛ yɛnyina yɛasiesie yɛn ntaadeɛ no ɛfiri sɛ wɔkyena ɛna asubɔ no bɛba so nti siesie w'ataadeɛ de wo nu nsuo no mu wie a ho bɛfo nti no wɔbɛsiesie deɛ ɛbɔ wɔ so wie a wobɛtumi asesa nti wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛboa mu nyinaa na anuanom nso wɔ mmeammea ahodoɔ ɛberɛ a yɛba wɔ Nyankopɔn anim no yɛnyina yɛatumi atu yɛn ho asi wɔ nti anuanom ɛfiri nnaa kɔpem kyena anɔpa pa bɛwie asubɔ no wɔma yɛnyɛ fasting yɛnyina bɛyɛ fasting na mmom sɛ wo no yɛ ade na sɛ wontumi ɛnyɛ bia Nyankopɔn bɛte aseɛ na mmom sɛ yɛnyina bɛtumi ayɛ fasting a yɛwɔ fie ha no mu nyinaa yɛbɛdi mmoada sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛboa yɛn ɛfiri sɛ yɛne deɛ wɔatwɛ no wɔ Yowal nwoma timienu nkyɛmu 12 na afei nso Awurade na wɔseɛ monsa ne mmra me nkyɛn mo akoma nyinaa ne abuadadie ne esu ne adwotwa mu Joel 2:12 nti anuanom Nyankopɔn sɛ yɛmfa mmuadadie mmra n'anim nti ɛfiri sɛ mmere akɔpem sɛ bɛbɔ yɛn asu awie no yɛmfa aduane nka yɛ no ɛberɛ a yɛreba Nyankopɔn anim nti sɛ bia obi yɛ ɔbaatan a wawo foforɔ a ɔno deɛ wontumi nyɛ bi ɛna bia wɔyɛ ade na sɛ wontumi nni mmuada a ɔno nso wontumi ɛnyɛ na mmom yɛn nyinaa bɛbɔ mu abɔ mpaeɛ asrɛ wɔ Nyankopɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛbɔ yɛn ho ban ayi yɛn afiri akwansidie biara mu berɛ a yɛyɛ ahoboa ama akyena no sɛdeɛ yɛtee yɛ sɛ brother Eli ɛka sɛ ɛnyɛ afei na ɛbɛyi aseresɛm ɛnyɛ afei na ɛbɛbɔ nkɔmmɔ asere agye wɔ nidabi ɛne bia ɛni nkɔmmɔ dwendwene wɔ ho ɔma yɛn dwendwene yɛnkɔ yɛ akoma mu na yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ bɔne fakyɛ bɔne bi a yɛayɛ no yɛne berɛ a wɔde bɛdwendwene na wɔde asrɛ wɔ Nyankopɔn ɛna ebinom nso mpo mpɛ sɛ ɔmbɛfa asubɔ mu koraa no a ɔmbɛtumi yɛtie na sɛ ɔmɔnya nyɛ kra do sɛ ɔmbɛgye a asubɔ no a ɔmbɛtumi atie na mmom wɔne nso a wɔpɛ sɛ wɔfa yɛn Awurade Yesu Kristo asubɔ mu mo ne ɛyɛ asɔre mpanimfoɔ no nni nsawosoɔ na yɛwɔ gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn mmɔ ne n'ahommɔborɔ mu no yɛtumi asɔ mo ɔsompa ɛne sɛ yɛde Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ tene ne nsɛm a yɛsua firi Twerɛ nsɛm kronkron no mu abrɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte wɔ Nyankopɔn nsɛm ne Awurade Yesu Kristo ne mmara nsɛm wɔpɛ sɛ yɛde yɛ adwuma na yɛde bɔ bra yɛde to anammɔ yɛ abrɛ abɔ mu no ase na bio ɛrɛtwerɛ nsa afrɛ mo ɔkyena asubɔ no ɛbɛhyɛ aseɛ anɔpa no wɔtwe Filipi ama no mmerɛ mu Ghana ha yi no ɛbɛyɛ ahomenakye na nnoma foforɔ no anuanom adwumayɛfoɔ ne na asɔre mpanimfoɔ no yɛsom mo no yɛbɛbɔ mo amanneɛ nti nkaebɔ foforɔ biara a ɛwɔ hɔ no yɛde bɛbrɛ mo na yɛda Awurade ase sɛ yɛsɛ tumi aka akwanya pa yi na yɛtumi awie da ɛyɛ dunan a yɛtumi yɛtie Awurade ne mmara nsɛm no awie na Nyankopɔn yɛ adom a wɔgyidie sɛ Nyankopɔn no mmoa ne n'ahommɔborɔ mu no wɔbɛka yɛn ho na sɛ ebi mpo a nnipa no nyɛ krado sɛ ɔbɛbɔ asi ɔbɛtumi atie Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ fa asubɔ ho na obi biara ɔma yɛn nyinaa nso yɛntu yɛn ho nsi hɔ mmra Nyankopɔn mu yɛn nyinaa yɛayɛ krado ɛpɛ sɛ yɛbɔ asi no yɛbɛtu yɛn ho asi hɔ ama Nyankopɔn asubɔ mu no yɛbɛnu yɛn ho yɛbɛsakyera ne asom Nyankopɔn nti anuanom A short prayer. Ay na yung mampayan. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yan, eja, pwediyang pon. Sa mga oras na ito, Ama, Eja, piling ang aming mga biyo.
Eba wenim kronkron adija. Eni yenyonko nipa. Wana waba wana kwenya se. Yemfensua wonsem. Eja yeyina yefriye na akoma mu. Ya paye na akoma mu aseda fadiye aka. Ena abasine waba yen ho ban. Wama yermu biara kwenya se. Yemfensua wope kronkron. Eja yeda wasi. Wankwa ne ahoɔdene sononko a wɔde amaye ade abro ne nyinaa so yɛda wase bebree wama yɛ kwan wama ho kwan ma da te sei aba beto yɛn wɔ yɛabrabɔ mu na sɛ yɛhwɛ yɛn ho a adeɛ biara wɔpɛ sɛ yɛne yɛabrabɔ mu no afei deɛ mu ada hɔ wɔ yɛn mu na yɛtumi ate wo dankwa bɔhyɛ no ase yɛnim sɛ yɛne hwee wɔ yɛn ho a ɛsom bo a yɛbɛtumi de atua wo nhyira ne wo nnepa so ka na yɛtie wo frɛ wo ne yɛgya Nyankopɔn a abrɛ hyɛ mu wafrɛ wo nipa biara na yɛhono ne wɔ sɛ yɛyɔ kɔpem sɛ yɛbɛgye wo frɛ so na yɛagye yɛne yɛfoɔ frɛ kɛseɛ so yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛnyɔnko nnipa mmɔbɔ nnipa a wotie wɔ nsɛm yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn mu biara a wɔba w'anim aberɛ a wɔnom atie wɔnkyerɛkyerɛ nyinaa wie no ma wɔnom wɔpepa ne akoma so adeɛ na wɔnom abrɛ wɔn ho ase ahyɛ wo tumi ase na wɔnom de mmerɛ ne adagye a wɔde yɛma yɛn nkwa na aka no yɛde yɛdi wɔ mmara nsɛm so yɛsrɛ wo sɛ hunu nnipa a wɔnom to adwene se bɛfa asubɔ abrɛ wɔn ho ase ama wo na wɔba asu wo no yɛsrɛ wo sɛ hunu nnipa a daa ne da nyina wɔte wo nsɛm aseɛ na yɛnim ne yɛbɛsi kyena nti yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛntumi ne wɔ mmara nsɛm so ne yɛnyɛ w'apɛdeɛ na yɛtumi anya ahotɔsoɔ ɛwɔ wo mu agya yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn aberɛ a wɔresiesie wɔn ho ɛma yɛn atamfonom nsi wɔn kwan berɛ a wɔnom sane aba wɔn nkyɛn agya yɛsrɛ wo sɛ tie yɛn mu biara akoma mu sufrɛ ade abro no nyinaa so wɔ no yɛpɛ sɛ yɛsrɛ wo hɔ bɔne fakyɛ aberɛ a yɛtie wɔ mmara nsɛm awie no na yɛn nyinaa yɛhunu mfomsoɔ a yɛyɛ tia wo yɛsrɛ wo sɛ wɔn a ɛpɛ sɛ ɔsane ba wɔ nkyɛn no ma wɔnom akwanya na wɔnsane mmra kyena na wɔmfa w'asubɔ yɛsrɛ wo sɛ hyira wo ma a ɛwɔ mmaa nyinaa wɔn a daa ne da nyinaa wɔboa w'asafo kronkron yɛsrɛ wo sɛ daa ne da nyinaa ka yɛn ho na yɛnyɛ anigyeɛ no wɔpepa wɔ yɛn akoma mu na yɛtumi ato wɔ so apae wo nnipa ne wɔyɛ muyɛ mu aka aberɛ a yɛbɛgyaa yɛn adesua yi no wo nsɛm na yɛgyaa yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ nyinaa hyɛ agya yɛda wase bebree ɛfiri sɛ nna bebree abɛsene wɔ yɛn abrabɔ mu woayɛ yɛn bisadeɛ ama yɛn agya yɛda wase pii wɔ yɛagya nkwa Yesu Kristo din mu amen. Luwalhati kailan pa man.
Tanggapin po natin ang basbas. Mama, yɛnsa nka nhyira. Ɔdɔ a ɛfrɛ no Agya a ɛwɔ soro. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa a ɛfrɛ no Awurade Yesu Kristo. Ne Honhom Kronkron mu daa nkabɔ mu. Ɛni yɛn akoma mu hene daa. Ɛnkanka yɛn mma ne yɛn nyɔnko nnipa. Wɔnom asi wɔn adwene pi sɛ wɔbɛfa asubɔ mu na wahyɛ Nyankopɔn tumi aseɛ mu sɛsia ne daa ne da nyinaa. Amen.
Sumampalataya sa tulad